Kasa. Ama me say sese enya that lumba wi ya na minimum sese Lumpini number okay. Eni emuni pa bi sebi kafrache emuni pa bi panimfo bi adwen wo fom ama na me no me de say ma me akosu abempo ma ka say iwaji sika to onsu na gu akofa ha abesyem sese asem na awreho na asefem na enyanwa wase lumba te ase no okan ya ma adodo na hu se na busua na kasa wo firi mu no sese omo mpenasem na at the center nipa ni bi wo mu a na data mkrom nya lumba na nkombe chinsa ne kwan akuno ti we ba se e na wawi die ene ese yenkosie ndisa akokọ na wo na wo yesama lumba o meti lumba yesie ne sakokọ na wo ni ba bia bewu adade 2 billion ya makwagigi ya mudi di premu akoni ya ba ne ka mu akoni ya ba yi so entu be kwa ba bedru die papa ni wa be gina wa se and wo ma ni yekuna ni bia na de papa ene wa kwagi sika de ya fako na kuna ne de ye kasisu dua ne wo chena se yemma oprega enye bi ne wo chena ka ho na wo se wunnim no kura wo papa yi se wo kwa wale wo yire na no wo yire kwasensa nkrata na nkrata no so no apart from no wo yire no obi enu we se wo fa ne nyonko achi ya na wo papa yi wunnim se sa bi we e wo ho na because of no confiance no wo de no kura kontompo be kata no kura so de ya ka ma be visit wo mu nyina be kura de me bu afu na dwi kura maka sare kura ma adai Me ba to adenti na yesa eba yes stand na man da so no wa busuafo so ho enti de asante kwen de make nyina ne se ye wo mpanimfo bi wo ayi even lumba busua mu a omadwen no ada fom se tim omadwen no ye akla ya wo ne nakura nim nyansa stem se papa ya wo beka sai utimu se osua no no odidi pa nyansa di nyansa ba kokura ni nitirim na obedira wuti we na ni ma and oyom an nyansa ni nitirim sai ene ye pa akosan ye di ade o pa akoso na sanka woni mama mre pa ne amane a kaba begina se mo mani ye bia because of sika amakwaji nti na nka busua no mu bumu ho a empena etimi kwasan contract etimi che sika bremu bi seka wanu tum ni yensi lumba te se sebe aboa kokwa na peta wawuda bola so hwe ensi me de metama me bempo ma chi 100% ya de mpafo se ya de nananom eni ni ko che wo che na nta na chi na busua pani de onka sen koduru o mesum ntono o mo makwasensa contract ya womo no eyire wo ho na mpra kwa sign contract ni ye chiche sika ma manfo adanse krumufuo ni nyina no o mo nka sen koduru o mo mesum nto wo me de ashanti me de manu asi yeah thank you Oba fefe mi na meba. Who gaga the who gaga the who gaga the who Obroni the open the open na be o ya mo pen no eno na meba ya me de tu mo na braha wonufu bentu me ba jo ma ka sa se sie no ogoto ho ogoto ene mama nsi wai ma me kasa wonufu bentu te koko boto wate wonufu bentu se ya hye koko boto esi kwa ho ye peka de akoro wa ye yire po se eta esuobuo wo ye kwasi aba wo ma me no yonko no yonko ni asantefo no a ubedidi wo matem no mona wo jimi wo anya ntete wa ye wo simprekese se aburo ni nkate wo jimi papa ya mo kan samo a mo nwene ho wo ho mo kan samo a aye a mo nwene ho egu wachi pepepe se preko bema ya ba o papa no abeka saye minim se me nche wo me de me se me nkasa ntia wo pani papa
wanya ade wonya enti se mu ye mpanimfo a ya mo nkasa mpanini mu na nkola mu mo ta mo ye nkola so na mo nkasa e ma ye nkola no so ye mebu mo papa wanya ntete ko sua ntete ye de meka kire wo no ko sua ntete ye na nka mo mponya sam na ye nka ana nye sika na mo agye ye koka muni pa ba ku begina ho first pa ba ye na no chabu me papa nyi sika mo ho ni wuo se konkonte sam mo ho ni wuo se konkonte sam ta mo to na komo chemo se lum de wu a nka mo wu komo chemo lumba mo ton ni ji sika na lumba ne kwa mu ni nwa na wo kasa na stina ne kwa lumba na chi kwa wa mfa na stina anya hwe wa mo ne hwe oh moton ni jisika de meka no moton no woni nam ho a motse wo yade nyina no yade bia moton wo sunsun e di jisika tipupo wo bi diwa na munua mo wo faase mo nanna anka wo wu a enkenie sebi ekronto sebi enyado sebi okudonto yana na krobeto foma ya be kase ye betwe ne ho manso yana nampo na ka den na wo begira ho ene ye ne maame na ane ka se ba kasa 4 hours mo kasa 20 hours 10 hours 30 hours mungu ya maanu mu yiri mungu ni yem fa sa ni mo ya se afa ni afa nka na ye kasa ba bi fo me fa ngodi papa wo so ya santini na wo firi pa akoso a me kama kyerɛw neso me ye kwa abiri ni ya se afa ni afa nka ni ye kasa ba bi fo me fa ngodi na nka ba ne sai na mo atomo nsu na agu asesa kokɔ ahan ade egum wo maame na de enko na mo die firi no wo be ware mo busua no mu no wo be de mo ka mo nka ne metua mo ka na ye betimi atua ye tia burukyire ye betimi atua e kasa na wo de mo wo be to wo bi nkyene wo to wo bi meko na mo mu yi na ma judasefo e be bom wo mu tiri so no mo apampa so mesi enu se lumba yensie no ne nipa dua fa no agu e kwane a mode maame na fa so no anye bi akora wa be wo magusua no enu mpo ye ni mo onyam hye mamo ye ni mo onyam hye e de mamo da chi nkola ne ko ho amanie lumba manie bibi sifie no wo mo ba ne wo mo toa so a enye ni mo onyam hye mamo wo gumu ho ani mu ase mo konsa mebe ni seje se mi ni mama ye na nka mo busua no edin no kura no eda so no sebi onyam nyina ena enimu nyansa ebi ejimi kasa busua no nka me mama be wura ho efiri sadia mo aye no mo gumu ho ani mu ase wo yonko na aye no coach se de okọ cancer pa wo tire nkwa ho adai maame no wagye mo de yi se mo di mo nim da ya famo a yesu ye di mo nim betwitwiri birim ebi no magye ye nim amonche mo nka se ayi wasakwane enye asiampafo sister ya na agya wate agya maame no watomo nkyere watomo meko wobenkware mo busua no ntoma sa na mo de ma no mo nkwaje wo mfre nwie monkoji mo ade anya sanka mo be ware ye num bidia anya me de me ka kiro me ye frem alomo jata e wo ma wale me busuam awale busuam ni wo mo frem sa alomo jata kam bongu so mo chie jata enti wo bi nkasa na kire se wo jimi enti won tino ma mo fa no sikai wo bra no a wo be kansa no ko hie nyansa ko hie nyansa hie suku nyansa ma wo yiri nkire wo nyansa wo so wo yiri no ma wo yiri no nkire wo nyansa na woni mu nyansa na nka yiri panyin ne ka se susuampa se enka susuampa wo ma me nyankra ta so awade enka yefia awade na nka ware ma me akọ so se wa ene anka ayinu a mu dobroni no a
enka me pese me busa mo se sa wo prega no ene maame no enka hwan nka sese ye pa ne chawo enka hwan ne sese ye ka kire nso onya ma obi ko mo ajamo ni mo nketenkete se ba akufuofu kwai hey maame mo obi maame ka bi na me de me kokko ye paseti ya beni wan hwe ya ma no akotia adai maame no de watɔ no me se efiri nɛ enkɔpim buro nyabere monka ye begege 1 cent ye de bebre mo ye baba be tia mo ka na maame no mo ama na bre esu mo su ye be kɔ mo yere mo ba mo nana no mo anka ta mo so mo me ma no mo be su we de ye wo ni nyu ko mama ni bi maame nyame shira wate won kan wo ho one train na basa kese no wo so wonne wo ma ni atamfo be hyehyɛ ni atamfo be susuo ni wo be suaye wo konkomo so enko wo mo aso amen wonne guchi waye wo no fo se atabo no wo se from waye yi se from hey ni cheni asiri kwanta asiaba hey achisuwa hey Jesus mami Mesa, kina mama obi mra so dia, me da mo ase. The who wo wiesu a woni wo wiesu a so me bese ma no beji no and then am say dia mo mpene no na me ye ni am mpene no na me ye Yeah, that's it. Ashanti, near Cosi, me round one. Vanessa. Ghana for Nibi, and penny for Nibi. Between penny nay, ye penny for more and he fear no be ya a mamre nibi. Now, says he, no more tray and say, Oba a power rea, o money to munya Oba power rea, o money nina ho. Eti sisi ano muma ye hu say so ba kwa aware na bema na ye na adwin si na adwin pi se obebo bradi a efa so ma na ahokyere ba ye beyi oyire na sinchen ni akofa ni obehye aware ni mu ma ifie ye ba sa ni akofa ono mo bepen so sisi dia ba na de omo pese ye ba ne se ye hwe na ye ntimi a wo ba na ba ware no ibeyiwa firi ho a yenyi firi ho so wo be ma no so ne no ti a ibeyiwa firi ho a yenyi firi ho so to mo ya de adwemboni bi ahye ye tirim because the ma mi akosi aye ye mi boni bia oye kamya femu die oye repa enka wo kunu kokwan bi so na enye na wo ne tina seka na wo bono popo na be manu no ho no de echew paba na okaso akosia ana simasi ana obenten de ni ye minim se enye na mom makoye be medie na maami aka na no atu friend semretie ma waka na no atu sa na be sisi semre na afei okobie na no a mo se o pemanson mo se o hajun medie say no jo me dey me go set date with that man in concert na ye ukọ ware to abusua boni mu a se ya na eba abusua bi wo ho a wo mo no ye fa hye yetime ma ye kwa ware mu musua fo no bo mpa ya asem o mo no ye ono ne die na wo ware no e na o mani wo mo mu she said that Lumba die abusua pani on pe na asem abusua pani wi said that Lumba egu na nim ase me bi atwam nso no so be fa kwan bi so egu na nim ase ya santi ku eno ne nie twagwe na buchi mona buchi osanwan no Ashanti Queen gane bona saga ne die oye irrelevant chane bo ni ntwane mo Ghana no na Ghana fo mfa ne nya hwiu na buchi fa de kana Ghana fo no ne so mfa ne nya hwi na buchi fo kwara de e na ye bibi okay na semu ho okoka TikTok fo asem omo ye content create friends and content creators for asem man enkwala totofe wo mo ye content creation no
kwan a mo de ne fa so no Omo di ni mpabro. me na me ka kyerɛw wo de kɔhwehwɛ videos no yɛsɛ Na akɔ bi bola. de Oba wa tie tinya bobɔ no fu ama na ye yi. me say ɔmo hyɛ ne down ɔmo hyɛ kyɛ sɛ ɔmo ma ne hu sɛ ɔkɔ bie na no ka sɛ obi ɔyɛ content creator bia ɛnyɛ celebrity ɔmo ni ayi bia sɛ de sika na sɛ No celebrity. obi asɛm ba a Mama no ɔpɛ sɛ celebrity ana. ɔnyɛ celebrity yɛ nyina mpo ne anim no obi asɛm amba no a mɛka bi anka enim sɛ obi koraa de mo na gucci bi ɛwɔ hɔ no Hey, What oba you ye say? si se bio sebe wo twɛ. Me ho de ma men kama men twin for them. kyɛ sɛ sɛnea osi yɛ ne nneɛma no ntumi kakra mɛka ne sɛ yɛn twa ne mo Ashanti Queen ma yɛn soso no so koraa ma ɔmbɛgye din ma yɛn soso no so because nipa bi sɛ no ɔbubu nnua gu n'asɛm wo mo na wo ka no sɛm a wodi n'asɛm no na kyɛ sɛ wɔyɛ n'adwene sɛ deɛ ɔyɛ ano What's momrantem ya ba ya ne ejirem. ɔkyena yɛbɛba na deɛ meka ne sɛ Ashanti Queen bibia me kotodwem adeɛ biaa mobɛyɛ ama aboa mama akosia ɛdi nkonim no monyɛ yɛ mu bi yɛtae mukyi ɛyɛ na yɛ meya sɛ yes yɛ mu bi no What's na say no court case near 10. Eti by yeva se Ghana 10 pepe ne ejirem. Why Ghana 10? Ye pepe ne ejirem. Why? Me ba to kasa ma. ate fa aha enti mamu njai omo yɛma Ghana fo na omo te hɔ na ɛne abuchefo bi na omo bayi bon sam n'echi na wabɛgye oru ɔno a wabɛtare obi kunu wagye abɔso na wɔsan na bɛpere kuna ho yɛma omo hu sɛ maame no ɔwɔ dɔm yɛma omo hu sɛ maame no ɔwɔ dɔm na meka ne sɛ woyɛ ɔbaware fo na wote waware ase ka hu sɛ busuani bie ni wɔn mo pɛ wasɛm obiara ni di ni di echi eti aware na wo kɔ no afa wakoma nyinaa fa wuti ɛso yɛ den ɛka ho na fa kɔ na busuafo ne deɛ ɛna me sɛ Ashanti Queen yɛntimi ma ɔmo di ana busuafo ne no de beba so benya abotre ebeba so nya abotre yɛhwɛ ofi wɔ kyerɛ ko wate mesi mo nya abotre yeah because sika wɔ hɔ no ma sɛ ɔmo de sɛ bi nsɛmhunu ne sika na ɛde to nkurɔfoɔ sɛ bi odobroni so ɔyɛ ayigbani a yɛso yɛbɛkyerɛ ne sɛ yɛso so yɛfiri baabi a yɛso yɛduro ne yɛdi kura kyɛn wɔn mu yɛdeɛ ne duabɔ baabi a bɛgyina biara wokɔ na ayɛ adwuma because deɛ nneɛma ɛkɔ no mefi sɛ mako akora aguru mako sɛ me yɛ nkɔfo akoma wo asɛ me yɛ nkɔfo akoma ntɛnse enti sɛ wo bi a no nonsense woman bi ɔkɔ gyina baabi ne wa life kora na ɔde ato afiahwɛ de ga mo ne sanko ɔmo bɛgya no mo de obi asɛm ato ma no na ɔmo ka afiahwɛ wano te sɛ kuraba wo sɔre ankɔfo ho asɛm na ɛba na wo ka bi wano bagaya sɛ ayi ɛfrɛ ne sɛn mehu toilet bowl na nkasa yɛ mehu asɛm a meka nkyerɛ wo sɔre a na obi asɛm na wode ba wo yɛnim deɛ woyɛ wɔ Ghana wan ne ɛnɛ yɛ gugu yi wudin ne ɛbɔ wudin a ne wo hu bia be yaba ma me akosua boni din den ne be nya fa no ho ye nya hwe fa no ho won kasa no te Ghana ho no wan dance ban pedi wan mobra pa bia de wunima ne senfofo na wo no mo ntokwa je se wo ye TikTok champion e ban tokwa wo na ye president obi antimi ne wonku but kai hu say ebre no so me see a pia shoa wo betu bini na wa wutu bini wo beti na wa ye live na wo it me the kakra meka ne say Ashanti Queen na mo nya ntem na ekira ye gyinam na afie nko ya ade na ekira no ye ba ntem why woni ma sisi ne friends omo maka nyina no de mu ye bia ye time chi munye mbo ma because ye mu bi no time a hot asem ne ba ye no na ya ba mu bu ye but ma kire say mu ye ma kukuduro ya ye spirit ma sa tanya ye hu enti kakra me so mesimi aka no
That's mama. I didn't say what in the neck here. Maybe I just money. Mama kasa duwai. Ba ya Make na kasa kakra me so. I'm money buy ya mama money. Okay. 1 minute first because I could be gina me so me pa chew. Ohima yeda beda wase pa ahofe. Masma ai me kakakra bi na metwa so. Ma konto kwa ma bre YouTube. Ti me so ya yenya adaje na yen check YouTube ho so na yen reply wo mo. Ma reply wo mo ma save class say me say omo ya. Me try say me post we no because ma type da ma bre. Na madria meka wo papa na asem no ho no say ohene na obeka sa ye say ade na ma enti ase na ga ene ni nye kuna no me pese me bodi nkuna bi ade enti no omo so omo nka nchira kora ni say onjai ekuna na ye Onya nkwasi asem onya yes onya ekuna na ye ene o ka asem bi say ye di asem ni wi a court na be che ne ma no ho no ena me nsi ase di enti akwa no so pre aha eti court na be che ne ma na ho no pese me papa no onti ase say ma say wa ye friend say Germany ho no onye housewife sa housewife line na ye na namo tete na omukunu mu wu a na ya che ne ma wo mo no ene ye nya sa de ni biem onye housewife ma no onye housewife enti ene ma na oso obeche ne ene ma ne nya dadi nko agapade one ne yere dia sa drama we ya ekoso nka ya bo eche kranka we easy nipa mienu aya ade na ba ko ni ho a eye ba ko ne dia ene ne ma ene nkura ahakura no ahakura nka nkura na ya wo mo sa chick for man kwa ahakura nka mu nya bi eye legal wife eye one ne ma dia obi a misre obi se obi nko krini obi kunu nam ho a enkoche ne nkoye ne ho adwuma onsoma ho because enka wa nkwa enka bi kura papa no ko be ko ne yire ho no kwa no ye made dada eno ko papa no okodi papa no akura no ndam ho sa no na ka mtabo na hu ka say any reasons I know enti no ade na mo pesa akura ni mo meka na wotweda na opre so no owie na go just the one fa any ni made akwa keto we metwe emeye kuna na wotweda na ma epre so say akura ni nya na wotweda ni bi na mo pa na chewo no oye na wotweda ni wie nya na mo serve ne letter say onye yire no it was me repeat it no me yes mistake no abiem no onya modia no me hye ho say oh woni wa ya yie say no woni say ma me agosia say woni ni pesuo ni tse monyomonyofo ni bi yes edu no munim so obetwa no munim say ye kwa no ye beta na ti no munim say ma me ne nya chitafo I know ti no munim say me de betwa for ma me ne so na ma ye ne honhon no de ye dad lumba no wodi bia bo mo so na yesu ma me ne nya chitafo ye kasama no eti won sa mani meye ekuna no no owi a maka chen se woni na yekuna de a ene na yire na ne ma na yesi ebeche ni 50 da bia ema so chena de we ani esi abrene for the past 2 months nie me pressure kora kosoro mi say me mfre wo bia kora bie nkrofo a me no mudi nkoma me sori a me wo ba tu wa ho me wo queen yi ema ho me wo asante queen ho ese ba bia me ta ma on follow wo mu nyina sa abonsamfo no a wo mu didi atem no ma on follow wo mu nyina aka Miss Bell and as I say wonu mi be on follow no wonu mi be on follow no kwa na bi nimo no till say me call Ghana airport na me twa mi ti no obi say me se no na me kwohwe ye na me ko hu no say wonu kra mi be on follow no wonu say won bi be twa wonu so because me twa fia ne ho ahwane ababa wa na me ne wo US and me twa wo mu nyina so because me hu se nyansa no omunimu nyansa kra pe na me hu nyansa fo bi ti se queen mo ne obati wa mo ne queen ma mo na munimu nyansa na esi e follow mo etinye se bia obi ahyeda na bi obi pese odi obi atam ti asem ni ye na etie na hu genesis of the story at the kontia obi ani abre ma se wa asem ne ho because ye ne aye nyini kakra ya ye yakoye ni mimi wo mi 50s makoma ni eti mi ma se wa na do na ye do na efi lumba na ma ye do no won na be keka ne ho nsem eniama wa ya ama no ena ama ya do no so sa 20 something 34 no aye betimi awo mo no a wo mu de wo mu odobro ni no wo mu de wo ani ehu no obu okra lumba nyum beginning of lumba nyum ayi 80s 90s yan ko bu ha won te da oni masem ni mu
na krake to a sebi me kura bi wo me 50s metimi awo because nenyo kra no onti enyo kra ma se wadi wo kodobro ni nkwa no mahu ni se lumba de nam stage sa 20 something 30 something for no na de ya me yaye empanyinfo asabi o mo che me empanyinfo o mo che me empanyinfo a mu ni mu nyansa me ka se mu de mu wa adwene bi wo mutim sa empanyinfo no o mu follow sa asem we say no menti ase maami bi a me reply no YouTube maami panyini anya ho aye nwom kra asa aka ho didi mass e watem maami bi a me follow no me kwhwe wo YouTube anya ho aye nwom se ayi wo hwa ma na wu Washa manawu na wa be gina japade na wo wie ya no wo se de ye ne yakra ne ma japade no na gata se de lumba de lumba de japade ya chakwa ma me ne dia eye 50 krom ha se wo di kakra ko na be ma so di biaba wo tua dan ka na so afafie na sa ne ye no 50 enti mo fa Ghana line ntu baabi ni papa ne na e be che japade no wo ne ho na e be che na sa sam na wo mo kan mi bi so nana Tama da lumba etini eja ne ma ho. Na ne basketball no. Eko football. No wa jam kwa na bo ma me ne so no. Se what me be box to nya o UK o. I know. Oba Holland. Oba Belgium. I think so wa je be no no ne na do so oba he ne makwa se de. Wo ko hwe no. Papa we ja ne magu ho. Exactly. Se nye wo de ne de mama ma sufo abo. Wo ko hwe no. Ma se wa so wo no so yale yo. Ena wa ma se ni ya ba Ghana ho no a ya be fie dru kotoka airport wo pe ne ya fra wo mo se wo mo fa camera mesi yeso wo mo fa camera mesi yeso ni wo mo hu se ya ba Ghana. How did they know say ma me ne ba Ghana na se wa ma Ghana? And another question wo mo busa so ai mu yaye na ma me no ada na dada wa ma enu kra de obi ayi anu oba na ni kuno ada no fi wo kotoso na ada no no anko na yire ya se mu say obi a wonu ni fie wetimi do oba betina ho na ma me ne ko Ghana kwampa na ma me ne te baabi na ne fie wonu ni ne ku ti o de timi to oba kwa ko ana oba ne wo pepe ba wo se ma de antete a wetimi ni ne medi nya da ma me ne nya ba na ne ma wo ye ne na duma ne ma no san to be me wi achi a wonu na ba wo ye ko obeku no wo ye no prega wo 2 3 egu fie ho no won san kwata Ghana na sa kabana de sa ma me na wu Nka wa na ma me na wu. Won kwatena Ghana nko ye die ba. Na ba ma we say. Akwa kunu betime ni medi nyina da ye. Ma me na nya ne niema won nko kwata wa ba be ga wo agu fie wo. Won oba na ti wo amabodam. Amabodam. Amabodam papa. O sa asem ni de wo ko YouTube a me pe YouTube pa. Mu twa so a ho na me tie. Mu twa so a ho na me tie. Me se niema ma reply wo mu nyina me post wo mi page. Na nkrofo video mo enu say guy bi you opa macha why sir you offend say media presenters ni opa macha because we make question comment bia say no we oba na say we want ni anye ya wale asede na want ni anye de ye say oba ye de a na say ni obetena ha mo bia beji na we be man irresponsible man na we ni anye be man asede de a be man papa be ba beju wo yire no yes and my real people should think Mumu bia Jimmy Dodo. Aye Jimmy Dodo. Ah, ni e ka de wa feli wa wale ni ma nya de ni ma bi da. Enyo no na bo a wodo ye nkantam wodo ye ninse. Enyo no na ka sa asem na obo sa anwo no se wodo ye nkantam ne ninse. Eti no wantimi enjai mame se wa no. Because me wan say mami. Yes. Mami go ka wa tukwa ma. Ogbo ba na mame no me ba. Okofo ba na maami go ka no abo maami no wate na ni na ne kru ne oba oprega the maid etnya wo tire ne tini fie maami go ka ade no amfanya 2008 okosie ne maami wa mo maami akosi asewa wa mo maami akosi asewa e wo oprega ho wo se ade no maami du ankotena Ghana ka maami ne wu 2008 ya ka maami ne wu One got Sagana Nanka, one was up, one made. I wouldn't need Queen and I'm one of my Mama to have this woman. Jimmy was awesome. I won't go me bound platform is I want to hear me. A Japadian, and ma, once in a way.
yeah ana ade na wama mehwe ne kunu awale wo hoi enye wo ba na yeso wo hwe be ma enye wo ba responsibility so won hwe be ma enye wo ba responsibility awale ye agreement awale ye partnership agreement and partnership ba puntimi sisa ne niam se me ko ba bi abra mo ntena se na mo nka asem no eti se nipa no wo so okoye service na waba now I call already no what you say previously no what when you know you made the timia wumienu yes what time third one na mo be jira ka se maame ne na afeli ya ka de wa feli wa wale ni wa ya hwan I love that the Lumba so much from the 80s because me 80s na me a teenager eti me don't know ukwa me page me see me sun yo wu ya no me sun ya ma me kwa ye me se plan to ma de me se gu me ti sun wonno obi ano no nche me don't know papa ba no kura ye ba ko pe afa me nkrofo nyina se wo ba shi ni say o se wo fa na wo ba shi ni say na me say no wa anya de on na ma ye do ma me no eti wo ankwhwe de ka de wa failure wa awale ni wa ye da di number. Okay, and your woman responsibility to take care of your husband. And some who said, no. I want a partnership agreement and you will be on the opportunity himself. Well, bound and say, Usha, Usha, what fairly, Usha Mukranka, Beman is what I walk on, I was a walk on one yalio, and when I said, do honey, Daddy Abagan and no one yale, Monko back, leave the Mimi Wadadio. Asante ya ntwaso a obi ntimi nkasa me da Mami akosia se wa na nje mu no eno oplega na wa so part asante se omo kika se omo san de mami akosia oplega kosi no Accra High Court eno no de da media na so ho asante Melvin ono Papa Fodi no omo bi wo former ya ka na de court no oplega kwaji tumu ho no mo say wono so so ready to file a case I don't know why you kwaji tumu so ready to file a case enye so no idea wo kosi no to was na fa no we akwa we me bo ka ya say drop yourself in the me da so him a eye da no mami akosia mami be for da yine ne ni am say opregant eye ne national contract na wa sensan on be yire o mu ju o musika o de mo hwe ya wa ho ne ebusuafo ni na be nan toko obi aga de ma ne sika ti ye adwuma no enso si bi obe sa be jini sika ya wa he ya ye nhwa de oni ebusuafo me si eye ne ma ne ma so contract o ma sensan no e be ye o mo ka di o de o be sensan ho no o ma ye tokwa enti to me de se kwa de mu ntie wo mo nya ho akwa ntoma mu muti wei anya ho akwa obi a nye ne ho wenim wo de otena na me de we nyina ama mo bi bia nka dem wo de onne ne ho won kum ni nua be ma no ni nua be ma no ne yaka won kunu no fa akala ya ma ne wuti kwasa contract e chiche sika ni nyina yese wo na wo yo na ma me ko se wa ku ye fa o ne bu fu kwasa ababa we se na obeso otia ade akwa bia ye no ye ka e be temo nsam ye ejina mo na also so akwala ne so no ni nua ne ba omo na wo be test bi be bia ma me no wo bia me sen kwatenten ahode ma na na kokon wo bia kwale ahode ye de ye ni hwa ade